Odeyo. Pia. Dormaahene onsaji fu osi ade awiaje man bedu a otosumie. Odeyo. Aduana twa ban brane ne nyanko mpasachi. Mwanyado. Aduana fu Piesie. Yera ye ma ochinkwa ewisi o. Ina domafo yate akoma monye so ahemfo maako du atena so du baako yesi akonya binom be pata panyini bi be pe atakuma sa eniafo miemi hima oteso no ne man be ekoba se sa de otete yentem empanimfo no ba ya te se dom pemne wa be kan panimfo mu ba ya nso munnan bene domafo e musa de na yedene ba ya se bentina ho de bebetu atene ke se me nsaka ho ketwa no na je se ne no ban na ho se otia be maamefo be pe be ba ketwa se manabwa ima no ne domafo no be bai enunti ni doma akonye ebie na place osi akonya na nyema ma se na wada roma eni de kwan so na wabeti na so oye ma tiba no wan no di na chi enu ne ma ye ye ebie na place nana